crank cafe, and ra, and you rain no sia. Now, see, ya, yami, meow, sissy, mauna, on fancoya, mensem, and you rain no sia. Now, see, ya, yami, meow, sissy, mauna, on fancoya, mensem, and then run a girl on the shed. Okono sen cry. Okono sen guna min go be. Oyeno sen guna min ye be. And then gonna get on the ship. Okono sen cry. Oyeno sen guna min ye be. Okono sen guna min go be. Ohim on his saying. Ohim on his saying. Okono saying. Okono saying. On Sauti and our judges say a Jamanium. Me pacho nye dwama nyom mame ntro nyom ni mu we your baby are expressing the grievances e de akire ni kunu se upia wo mantem na nsan nie ma ye basa se de na asetena ne tie ne nya sa ne tie me hu sem so fa machi sanse me no daketa so a asamu abi wewo aboa ben na wewo wo dom paso a ema wani kura nka fie hwe da bia me ka se deal se wo jage no ne nwom ensem bi wo mu na se wantie die nti a o ka sa asem na da bia ba jage papa no wrongly enwum we eye A+ title no na 2002 with Atiatina eno mo de nwum we bae na esan ensem bi a ewo mu nti etoda we are quick to judge Buni Jane sa bo no bi gina no di bunu mu ontie die nti a Lumba se buni Jane sa ohunu enu nti etoda papa no nwum bebre ho a ye fa ne se ye adwama nwum ba nya abotre tena se ibebie mu di amawo title ni ye A+ deal we ba just subscribe to channel no aha Djka Nyansapo TV aha na break your favorite high life lyrics ni down ma wote ase ye yini 11 eti se kwenkwen a abuo ma ye yi afri mu no watimi ate ni nyina ase deal se A+ edi ani A+ bomodia na subscribe to channel no na press the notification button no for more uploads said be ya video bi a on sabeke bi afen so on kamfo channel we ma wayonkofo a unimu omo a kamfo ma omo say Djka it's not the time be a breaky high life lyrics down. Tinya abotre ni tie me. Kojo fozu famiko. Okay. Feel you. Oh, feeling me now feeling why. Oh, that day I fed you too many. Oh, that day fed your time many. Oh, I been a real walk all them pass. I'm a when he grand cafe. Or say that afraid you would too many. Daddy, afraid you would time many. Na when it time I time meaning na mi busa o se daketa so a aboa ben na wi wo dom pa so a ema wani kura nkafi ye nyina nim se awarefo ehia e wo kete so a titiru ni so mo peso mo nya nkita hodie nka ye ni gie na nso oba we se da bi se de to da ni kunu si bi pentem firifie no opi a o ma fie ntam no asa de muwa bi wo mo kete so a eduru ho a ewe no ti aboa ben na wi wo odom pa so a ema wani kura nkafie aboa ben na wi wo odom pa so ema wani kura nkafie enti anu no oba ba be kirem se de enti ameka sa aboa bi wi wo odom pa so no enie enra nyumre nonsia now sisi ya ya mi sisi mauna onfanko ye mensem me pacho swati a o se enra nwumre no nsia na complain kire me se usisi ya na ya mi usisi mawa na wo de akoye mensem mimi na mamie sisie na ma wa aduru anwumre anka wo so ma manije no miwura wo de koye mensem wo baabi enije na wasame wo yire ni minya no minya na emom wo bafia no aba be complain after see yakotwi wuntwide yo mema ne bebre ho asa
okwa abonten no akofa de yemfa no de aba ebi kura de yare na eba ode abesa na yira wotene ba bi asabe wonim hu twa bidi oba bi kwa abonten ekoye mensem no de yare e de abre ni kuna wote ho a be ma no ye very innocent into ose enura nwumre no nsia o complain chere me se osisi ye wo ya na da bia ya memiemia osisi ma wa na wo de akoye mensem ade yese me nyoba yese me nti feelings body no be firewood bema anu ju be frase asesa wa kwan a sesa wa kwan ya memiemia osisi ma wona onfa nkoye mensem na no na oba ba bebusa ne se wodi etie oba bebusa question bi wo bebusa o tie edien kra na girl ne hye okono senkra okono senku na minko bie oye no senku na minye bie edien kra na girl ne hye okono senkra okono senku na minko bie oye no senku na minye bie bema after se mimiemia osisi mama de kwa bonti kodi mensem esa de yare eba esa ma mi treat you no mi pese mi busa o baby awukọ na me keta so de asa de mu abi wi wo no eho no girl na akọ no ho no edie nko na girl ne hye sa girl na akọ no ho no edie nko na girl ne hye edie nko na girl ne hye okono senkra okono senku na minko bie oye no senku na minye bie enu nti enwum ye enwum a awarefo mienu na edi nkomo oba bi a o suspect se ni kuru chiti oba bi o suspect se niema nkoye ofie ena obusa ni kuna asem what you say how many times have you sat your husband down abusa ne se mira edie na ma upie edie na ma woni maduane edie na ma sa wo ofie ha asem wa bi rew no oba ne pena ware yie tie ni yie senka yo oba bi a ohunu se ni kunu no ye sa ne ma na o ma ne bag so aba bi amani hwe enko de aduru ne maame ho nanso oba na anya sa opeso ositi ni kunu da no obusa ne niema bi a ekoso a enu nti emma na ninka ware enum ne se firi ono oba no a wafirase aye ne corrections yie enu nti obusa se edien nko na girl ne hye mira be me na edien nko na girl ne hye okọ ne san nko a okọ ne san nko na minko bie oye ne san nko na minya bie me note ye so open 3 hours a me available open 4 hours a me available so pesa wo ye ma ade eche so a wo yire mi amini uti sika na ade ware mi enu nti adigye bie no obi de be mu abonte ami ntimi mfama entimi wura kirem enade kirem girl na wo kọ no ho a enu nti ase bibi wi wo dompa so no mimiemia osisi ma de kodi mensam no ho no edie nkura na girl ne hye no okọ ne sanko na minko bie oye ne sanko na minya bie enu nti tie de osan busa no ohim ne say ohim ne say okono say okono say ohim ne say ohim ne say okono say okono say edien kwana girl ne say okono say kra okono say nguna mingo bie oye no say nguna minye bie. Okay, me feel you. Enu njonso ba na ibusa se ohim girl no ohim ne san mira okọ ne san nko na minko bie sweetheart okọ ne tata style bie no ha wo yiri minim ye je se asa won kire me ne wo pe eto da ne se anumum ba aware mu a ya na eya anumum a wa aware mu ne se eto da mema bi wo ho a ya na ye ferie ontimi nka nche na yiri se bia akosua ya anase bia afia mepeni sei enti okọ abonten ne se bia niema na yiri ye no okonye different one ewa abonten a efiri okọ no amana ni aka ba be man ka betimi aka cha oyiri se oba apa
all fall down na dɔɔso dodo afei deɛ mame afuru kutu anaasɛ bia mame banche da hɔ ɛbɔ anaa bɛtia mame aeroplane ɛma ne bebree hɔ complain kyerɛ na ɛnya deɛ ɔbɛka biribia because ohun ne sɛ wowani gye ne hia no minim lady bi asɛ ne kunu tena fie from anɔpa to anwumre a sɛdeɛ n'ani bɛsi bi agye no because ya na ma ne pese mema ne ye wo mo nkyɛn sɛ ye nkɔ ba bia wo de ye ngo mo nkyɛn ɔno aduane a wadi ama no ɔba bi dia no wo de ba ma na didi mame eduru anwumre nso asan adidi mprenu umpe we na apɛde en ɛno nti ɔba warefo ne ibusa ne sɛ ohim ne sɛn na ɔkɔ ne sɛn kwa na mi nkɔ bie ohim ne sɛn kwa na mi him bie anti asa wo ya ma ware ya ye basai ɛtɔda fa wo kunu tena se ne busebusa ne nsɛm wei ma ne nhunu niema bi a ɛkɔsoɔ ɛwɔ aware no mu a wani nye ho sɛ efiri wo a no apa akyɛw efiri bɛma no nso a no aka akyɛ ne sɛ ɔnsesa ne niema ɔnsesa ne niema menkasa ɔnsesa ne niema ɔnsesa ne niema bi sɛ deɛ bɛyɛ aware no betimi agyina na ɛba saa ya na akɔyɛ awerɛhosɛm paa yɛto aso unim na ɔba na ama na nso hɔ obebusa ne kunu asɛ kyɛ wayɛ basaa ɔpɛso ohunu die nti pɔtea bɛma no ɛntena fie ɛno nti obefiase abusabusa ne nsɛm bi ɔka kyɛn sɛ mira check it me form A+, me boobs A+, baby a ɔdɔ A+, down ɛhɔ nso yɛ A+. Ɛno nti kyerɛ me mente ase akwasi maanu kyerɛ me die na ma abɔ adwaman edie nti no watu afiri fie dɔ ɔba afoforo nkyɛn edie nti no wani nka fie edie nti na anwumre wo ma free school ba no mo pɛso mo no mo daddy esua de anase bia etena se kakra have the feel of a father ɔmo nto wo fie kyerɛ me check me form A+, me boobs baby A+, down A+, baby outdoor A+, to me nimti asie or don't pass so oh yeah me free frate uni Jane sa koni Jane sa ti asie papa democra oh yeah me free frate uni Jane sa koni Jane sa edien kwa na girl ni she okono senkra okono senkuna mingo bie oye no senkuna minye bie edien kwa na girl ni she okono senkra okono senkuna mingo bie oye no senkuna minye bie enu nti question no oba na busa no maka cho sas onti niema bia sinto opeso obusa niema bia one na dwene one ni tibua edi be ma kyerɛ me check it edie nkwa na girl ne hye so ohye bibi a check it o wife me gina hoi me form A+, me boobs baby A+, down A+, baby odo A+, me tiani tiase odom panso wo ya memem fi fratel buni Jane sa koni Jane sa what you say enti hwa me form A+, anantuo ni tuo ya so pe mi rebi na gina wani mu ana me nane me ho nkyerɛw wan kasa kura wunim eno na ahwɛ so ma ho de be ware me seven produce eno form so na wo pa me boobs yi ɛsoso kama ɛna no yɛ da yɛ kura to wo hwea no nyame nko anka wuye eno nti say boobs na wo pa eno si A+, down something a collagen echi eye kama ahon si A+,
Chese mi gina we be bia odo A+. Na wo yiri hwe meme tie ni tiase o. E wo odo mpa so. Na wo pa ja girl no hokọ na be try me hwe ade. Na kire me de girl no ye. Enka mema mfifra tew. Mira, se wo ja girl no hokọ na wo kire me de girl no hye styles again ne de wo kire me wo yiri a. Metimi ama mfifra to ama hwe girl no kura wo nko obiem. Na mekọ ni Jane. We are adult education. What you say? And no san be busa say e de nkran na girl ne hye. Say em papadam kran ne da. Mira. Say nya hwehwe dem, say nya condo bi ne dem. Enye hotel bi ne da. Enye cement dem na say em papadam kra wo yire. Meti wase enti mema mfifra ato. Oba ne peso o kire so odoni kuna nkasa. Enu nti emfa wo ne baabi a be ma ne sebe producer ohia. Say your kitchen, o yire me de be ma wo. Bedroom me de be ma wo. Washroom me de be ma wo. Hall me de be ma wo. Enkola ni fie kura, corridor mu kura, sweetheart ubusami a me de be ma na mekọ ni jane. Enu nti problem ni say. Abuzu afede what enwom ne concept na say. Eyo baby ano oni ni kunu edi nkomo. Wo kire ne niema enye de ha no waware enum. O ka kire ni kunu. Se bema eniema bi wo ha. Sesefiri wakwan ho. Na wo yire kire me ne wo pe. Ne free na ekro me ya ma. Mama onse mama daddy Lumba. Okay, me feel you. Enu nti sana nwom ne tie. Title no A+, Daddy Lumba. Eto da bonyum we bi. Aso warefo. Ne fa bo be ma na kutia. Mani hunu se de wo ye wa abonten no. Ubetimi aye bia ma na broso. To onsesa na adwen. Ebia na person obo adwuma dia na advertise wo so a Jimmy ankasa me personal contact. O friend enye Djka na afa me pa cho kate no. Me number is 0244 547468. 0244 547468. 0244 547468. Afa ma men kan fu Djka money transfer emfama o Canada US o person send this can out the bagan and kwadia application when also download your phone so Djka ko Play Store and Apple Store na download uwie o send this can dey aba obi e wo Ghana use me promo code ni DJKA uboshemu ma DJK no uboshemu no nya $5 they will send their brand Ghana so yente ne capre Djka amansan boafo abusia subscribe to channel no na press the notification button for more videos. Midini Djka. Makrao, medase. Bye bye. Okay, me feel you. Abusia Midini Djka. Yesi adepa enkamfo no ho. Ene samo amu Dubai. Minim Swat Fantiniba restaurant. Na aduane e de style bia bi. Ne bia na wo Dubai ne mpatemu ne se wo pa aduane di Ghana aduane e na making. E Fantiniba restaurant. Pomodi ne bowura ho. Aduane be na wo pa di. Udi fufuo Dubai te se de wudi fufuo e wo Ghana akurase. Eba kenki ne tilapia ne hyeto ne wache na cheke na mpesie tuo zafi ne mutuo konkonte Brady Nyankopon. A Fantiniba restaurant. Bomoden ne bowura ho ne ko pa aduane ni bidi. Owo United Arab Emirates Dubai. Nav intersection bus stop ehono Parasol Hotel M floor ehona abi hono. Number near +971 56 108 1409. Fantiniba restaurant. So wo pe Ghana aduane adidi a fo ani kire ho.